Please subscribe, like, and share. Okay. And then my mama kwaba eba OTTV so. Se mu hu ye wa ha. Ya beduru ara OTTV. Na ne de bremo de ye do twam kura. So subscribe ya to me kigidi na ko subscribe. Na don ma no so no. Na mi aso sa na be ya de adepa bi e ba. Mo so banya akwanya na matima ahwe bi. Na ni peka se pa na ye de no ba ha. Ye de no ye be yi na di a kire mo. Nti no monya emreman ye ko Opening Bachamachia. Yo, bro, I want to say. Bachamahoye. Bachabodi, actually. Oh, your friend, I know who's suffering. Mako, you are doing a barima who suffering. You are missing Nkosuohene, 1993, 28 years ago. In my dear Nkosuohene, a Worawora traditional area. Boam Puntun, you may be brave. Ewo traditional area hanum amiguso ameye Nyankopon ada Roma ahwe me so ama me ahoden ama me nyansa metimi didi sa adwuman nyina kida na mesa bisa se ye kwankran ya broni be ho aka mesa tema comment 22 ye du hono ma afariwa be bisa se wona dino sa dino that was fine that was one Mina ebe poultry farm wo honum. Na bra me ba honum be 1975 emo hono. Na eho nyina ye sreso. Na odan ba kokura ni ho. Sabre no na chese 1975 to 20 about 46 years eni. Udru tema motorway a unhunu odan bia left and right sa wo come share camp a kopum so bedu me share camp no wa branch ya come share camp ntimi na me di kan pa me de odan kese pa kusi ho eye afrewa poultry feed mill na me di kusi ho no ye na me start afrewa farms wo ho na afrewa no eye me nana ohima bia ye de ni din to me afari afari obrema din a ya twa free afariwa mu afariwa ya obadin nanso so engofo a onye akanfo no wonum de binum ta frame na afariwa ne sa afariwa na masre na mchense ntesa afariwa ya obadin na mo ye me nana kasie bia otrase a wodi hima ewo ye area hanum ti onu din ye de to me na me so me de farm no to no ebe afariwa farms nti kwan no kura ye fa so sese ko ahyiama ne Lebanon ne ehon no eho nyina sa kwan no me na me ko high grader edi me na me maintain kwan no sa kopim sa chire ebe ye kwan tempon a connect the new ahyiama area no nti me tran honum adwuma ho for the last 46 years me santo tiho sese nti we ka say for wa junction na honum sese poultry no go ye no ma start estate sasina na me de poultry no me de ye estate enkrofo abeto to adan honum community 22 Afariwa Royal Homes hona enkrofo sese ama honum abu efefe enti so tia Afariwa farms na eyemi na me de bai afọ na minim ukemi so what Afariwa Johnson na wonu Afariwa no na mo de fra kwantempo no eto no ona na ye no to a ye di nkomo na ya ba uti region rara na omampani ti region we no me se enche bia emabun wom afutu be na de ma eye emabun a ewo uti region ase na be ya uti region no betima afa na ntamapa afura that's bebre afutu a ewo ho ne se ye pre eje uti region esto ho efise na aban che na ye friend national cake sika no a enso ye ebe ka ho na ya peteketu bia begu hanom enti emani bre bai sebi woni wonua wo ho na aduane si ho na wonua no di mo
odi dodo chen wa so wani bebre enti na ma ye ne bre e pre na oti region de wonu stia free ase pre e chire kura me be so mu be 1970 mu honom na ye nananom no free ase pre sa in fact how called history mu kura ase osofo kasie bi betra ha no betra Worawora ha e friend no Reverend N.T. Clark ono breso ono krampo na di ahemfunu bi anim no watcho letter say nka won create buemu krachi district no anya special district na sa agitation no started from that time N.T. Clark free ye area hanum 1904 di je say oti region story no ache enye ne ene da ho sa na ye nananom beso mu ekon ye sa di be 1970 mu ho na me so me beto so na me so mu ntimi free ase ko meetings a nananom ko no nyina ne petitions ya de anye de koma government nyina the last petition I de koma o mampani nana adokwa dankwa Akufuado eno so na me ka ho bi ana dawroma o create region yemaye together with 5 other regions me beka region that I work on ho asese yewo 16 regions in Ghana enti oti region ha no na enkoso bia ni hanom wo hwe ya kwan a e basa the hospital Worawora hospital the only big hospital in the northern part of the Volta region and Buemokrachi district your friend oti region aha na no kra e no human matro e na nra ye da no adi no ye na no me start sa hospital asana aban be so kwa me nkroma aban edisika aban no de beto aso wo hwe schools ne yi nyina ye schools bebre wo kwa na eni adan enti ya region for no kakra na hina betimi aye sa aban mu ama enti ye preso ya sese region aba na region no aba enye se ye betrase e de nsa ahye defre famu se aban me bibia mai dabi enye no sa ese se yankasa ye de communal labor eni ahoden eni nkabom ye de aye o man so ye be ya ejina mabun no so na adwuma no nkasa kase ne nyina agina unfortunately ye mabun e wo ha no bebre entimi anko school anko akire nti na me stress education policy ana na do de aba no omo nsom ye na free senior high school no awo de aba no ye mpia mofra no nkohyem bebre na this assembly say wo ha no ye mo modern ani hwe se betumi create scholarships am ebi no kra kwa anim akọ universities won awọ university of free region ha no ye ma wo scholarships no wonko so enko ye bia first degree second degree na doctorate degrees so fi ha na se bia oye onankasa fi area ha no no akonya doctorate degree oye medical officer ani ade no ba obeba na ye entrance se ahoho momum mrame oti region no mai eneni anya fi ana ebe ha se region no da ho sa ye virgin region bibia anim nti emma bun no e wo ha no wo momodin won sua bribi ye de apaja region no sana mpesa me kantre wo okay na emra ye krom ho eye Worawora na me ba na ma hu se enra ya na o launch eye book me de ma ba o launch na books ma ba bi pen na be ni se second time me de aba ewe na me ba no so ma hu se wa ye radio station so ha ana wa launch book enso wa hasisia me bi se eye ade a wo pese oye oni so de hu na pese wo de ton eye kuro ana ma ahokoma obi wo investment bia obetimi da ba be Worawora mayana eno de me da sepebre so ebisa sa asemi sei ne ho ni se wan kase ebi ameye obrempon a obi onam nchen no hu so ye obrempon se wan kase me okuro bi eda ha ame ye pese e paja na wan kasa wa ye mu adwuma de apaja kuro no a enye obi ne baba ya ma wo obiara opese oboa ne community no ejina nipa e wo community no mu wona be paja community na kire
wiase aman nyina wakyerɛ Ghana aman nyina sɛ sɛ ne ɛwɔ wɔ community mu nti onipa no ba ha no sɛ me kɔ community mu yi sɛ ne wɔ sɛ na no ha ya na me see hotel kakra 25 room hotel nipa ɛba ha no ɔsɛ ɛto aso kura ɔsɛ tu bi aka ho ayo nti ne nyinaa ɛma Worawora ɛkɔ n'anim because we do Worawora wobɛnya baabi ada nti ndɛ kora me sɛ yɛ expansion at the conference room ne nneɛma bebree aka ho ɛno na me yɛde tɔn ekuro no na obi nso aba abɛboa sɛ yɛde UHAS aba UHAS University of Health and Allied Sciences one learning center ɛwɔ ha students no ba wɔ nidi wɔn bɛ nua aduane ma wɔ entertainment bibia nti sɛ me de radio station aba ha na me pɛ sɛ nkurɔfoɔ so te deɛ ɛkɔ so wɔ Worawora nkurɔfoɔ hu deɛ ɛkɔ so wɔ Worawora ɛsɛ Worawora ɛsɛ radio station bi aba Worawora montie na afei yɛde foreign news ɛne national news ɛconnect radio station no na Woraworafoɔ a kan no yɛnte Peace FM adom nneɛma no sɛ yɛ connect wɔ ha obiara tumi te adom news wobɛtumi ate Peace FM news Angel news ne nneɛma nyinaa yɛbɛtumi akɔnɛte wɔ ha ne yɛte na kyerɛ sɛ ɛma anibue no wɔ ma no ɛkɔ so nti na meyɛ saa nneɛma no ne bɛda wɔ ase mabedeɛ ahwɛfoɔ masuma ɔkyerɛ me no meka so ase na wede ma masuma ana meba kurom ha so babɛhu nneɛma bebree kurom ha ɛnya sɛm kɔtɔ yɛwɔ asase kɛseɛ ɛda kurom ha no mu a sɛ investor bi wɔ hɔ a ɔhwɛ na pɛ sɛ ɔbɛsi sɛna ka UHAS fo bɛsi dan bi anaasɛ ɔbɛyɛ agyapadeɛ bi na ɔbɛyɛ bibi wɔ ha ɛkɔnya ɔbɛtumi aba anaasɛ sɛ kwame no mfa so ɔbɛtumi aba investors are welcome yɛhyia obiara ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ bibi wɔ Worawora ha no wopɛ sɛ ɔyɛ bibi wɔ ha na woba kuro mu na wohu Nkosuohene bɛma all the guidance ɛnsase wɔ hɔ na wanhwɛ na woba na wokɔ si obi nsɛm a nipa bi wɔ hɔ a wɔn yɛ adadafoɔ mɛsɛma fasika sɛ bra ɛno nyɛ no ne yɛde yɛ ɔman yi o dada investor no baako na ohun sɛ wagye ne sika ti no wadada no a ɔbɛka kyerɛ nipa bebree nti mɛsrɛ sɛ obiara ɔpɛ investors ɛnyɛ Worawora ha nkoto Ghana nyinaa nkurɔfoɔ ebu nkurɔfoɔ bebree ama wɔn aba mu apa sɛ wɔde biribi papa bi bɛba ɔman no mu nti obiara ɔpɛ investment ayɛ wɔ Worawora ha no bɔ mmɔden na hwehwɛ onipa pa bi na wadi w'anim na wo sika anyira na ntitiri sɛ woba na bia mete wo nka sɛ woaba ha sɛ na aba bɛyɛ a ɔkwan bi a mɛfa so na wamaboa wo woanya asase deɛ yɛni ho kakora asase ɛyɛ bebree family lands ba yɛbɛtumi a negotiate na woanya asase na wode ayɛ adwuma no okay na me buys ma mo say Worawora twi kasa no mo kan but ukọ just kan ya ne obia wona kasa ka because Worawora e he fon kasa na say no de woni mo de da say Worawora ye santefo ye free constancy Lake District Lake Boson twen ho honom ene migrate twa 1990 kwa mu saa ene be settle ha akamfo a ye wo oti region ha nye Worawora nkuto tapaman ya kan apsoku bi man ya kan kaje bi man ya kan afi ahamansu pampawie dodo ne homsa kosi adumu no nyina asukokɔ kantamka wo mu nyina ya kanfo ene egu ha no akanfo de ye trans forest area enu ntina hu akanfo no nyina wo sa forest ne be ye koko bebre ya nananom koko dwuma no so bebre no gusu sesi a wo mo ye koko wo area hanom na festival bi wo Worawora mudi na se Worawora de wonu se ye major festival na ya Constitution festival because of bia mo free buy ni kire ba bia ye free buy about 300 years ago ai ba betra ha no nti otufo kura ba Worawora 20 years ago ye na nananom na invite otufo ma no buy be hwe sa festival no bi nti every ntanye ye man hene na wa free mu a anka every year bia ye festival no fashion no nti sesi ya toto ne manyina wi a ye san start festival no bio okay
Wede nana ɛda se yɛntwi mu mahu sɛ wabrɛnti no yɛntwi mu bebree nti ɛda sɛ sɛ ɔti tv nso yɛbɔ pumi wo no wagye yawa watu busuafoɔ wedeɛ nada yɛ so na apitiri nana bɛsi ya sɛ mede kakae wa ho subscribe ɔti tv no bɔ mmɔdeɛ na subscribe na dɔma bi so wɔ no nua so na sɛne ɛbɛyɛ a bibia de bɛto wɔ bia no nso wobɛnya bi na wahwɛ na wasua adeɛ wɔ meda mo ase ana yɛ bio I know, Jeremy. Thanks for watching.